man no wo se na so mo bi okwan no so ayen amani o mama nipa bebre asunti mra no mini o mama nipa bebre ayira okay bebre obu okọ soro ni mba bu wo ga to onyi quotation mienu ontimi asama ba ontimi no so okọ tran so de on de o yan se so go ba ma na kwankyere o ba hye nkom obeyi bibi ahye no se bibi se ba no aka ofi asam ne woni ma enyina wa ba se sa so wo no nyame mra no da ho enu wato agu enu ode bo nsam tumi ena eye adwuma eni ni nyansa abusiafo ene adofo mema obibia akwaba ede eba too much GH eso Ghana wahala jumedi na ebre asose muniaba epiesi kapa enenso mede ebesum eye ahwefo ene etiefo na ene dai sofo panyi a chese woda asafo anidin ede Perez Chapel International nensama babato abonten ebra eye obotan ebetna eye na 2 TV eka eye ensem de fa ne ho enam obinim azan nyoma woye no ho enti wababonten aba be reply eye ensem ana se de eka ede efa ne ho no na enum na wodi etu edwa SM. We cannot just have people to sit on air and accuse pastors without there being a due process. We live in a time now where you are pronounced guilty on TV or the court of public opinion and you have to prove that you are innocent. I normally don't reply my critics and accusers. However, recently, I am getting calls from all over the world that one Obotan, being the herbalist, who believed to have been a fake pastor, sat on a TV platform and accused me of being fake, claiming that I trained Obinim. So if he is fake, then I am a thief. Jesus trained Judas. I am not comparing myself to Jesus. He was shepherd God and a perfect man, and Judas became a traitor. Did that make Jesus a traitor? I tried to mentor him, but it didn't work. A good father can have a bad child. When eye and sama Bishop Charles Ajinasare edi etu eja efa and sama obotan ebekafa ne ho no na eno ama ebusiafo mato enta ede afre Apostle Ajiman Prempe adodo nani ni se God's Watchman asafo wada ano the Bible Church of God Seventh Day ewo enkran Kaswa Tuba Junction yebeju wono susuna dwentwe ede afa decision anasa anu yam ye papa Ajinasare edi tu dwa no ho enti gibre ye twan ho ye ba ye din komodidie no ebehwehwe so so emamo akwaba biemo enkomo twetwe na ena yede ehwehwe so no Apostle mema akwaba ya me anga same dia na ho to say na me adom me ho ye na won so e Kristo adom ti ni mo pa bo ni Yankopon dokesi ti me ho ye pa yo ye de radiasi jidi sen sorry man ye ma me so obi a me Yankopon do obi a ho kama ye ho ye yo Apostle ne ye bowra ensem no emu no said the midi kankan ye no obotan ebetena na 2 TV e kan nsem bi di fa obi nim ho an wo ne say Bishop Charles Ajinasare on the training obi nim enti so obi nim ye azande a wono so ye fake pastor no ebi ye hwani mu a say enka ebi a ye bishop beba be kasa nanso so no ya twen ye no ye twen no anya kwa wa babonten e di nsem bi aba betu edwana nansem odi etu edwana say den ya like conclusion of it no my you say a good father no can have a bad child na nsem a wodi to dwe then I will betimi aka fa ho yo Chris Kapa me da se na lady kan skura no nyame nhira no nhira adwumayefo nyina mo de obi akoma penso Yankopon fa no no amen ahwefo tiefo sire nyame bambo ne nkoso se de bia mu nya daje ehwe too much GH na ye nyame nhira mo omo de makoma pe sara na misre nhira ma me yire ne me ma ene masafo manyina
Yesu Kristo di mu akwes kapa ho se asam na obisa me no udi bisa na wiase empenifo se di odi akire ka osua di odi kan nante so obi o no mu a oba wiase no omo bobra pa obu o ha obawo na be wiase sa oba no betom na bi no betru ba bi no no ada ne bonsam abetra wo so oba nso no sort ase na ayi bishop ajiansari asemi a obusami unse obutan no nema wa ye dosu e wo wiase mu ndi no ka obi ni masem no se ajiansari ne training no so in this wise no pa kire se so no ne training dia wan training yi enti na je se onu ajiansari no akoye obi a oye fake bi say ya onu so tete wan kire na pa ena anya sa but sansa no so de ye mfa nya dwuma eni say obi ye ko bible mu a onu kra de we simple obi anim Judas Iscariot he was one of the among the disciples no kana ye bishop rapport ye ne scenario okay and you know o training wo mu nyina they were 12 so enipa tumi enu no avede ne ba kwa koda ne bonsam o ti ase yesu no omu no ewo Matthew 26 o kai ko o kai won mu a o se mu a minimu didie mu ba ko beyimi ama ba ko ye bonsam eno beyimi ama eno mu si awurade o di hon be dis asemi we si mi ana we si mi am we bia bisa no wo se de oni me to nsa wa ayo mu no ono obeyimi ama unse o kan sa asem no ni ba ko obeyimi ama so no any Judas okay obia bisa sa ya mi ana no so de oni me to nsa e wa ayo mu didi no ono obeyimi ama di Judas bisa sa nti ya mi ana no se ayewa adenti na ense sanko o jai so nesu wanyai okoso a eyi ni mayampa eti wo emadumienu se Yesu Kristo na ngaza de training wo mu nyina fa ga wi ase no wono wamfa Christ training no anya adwuma so ena ofure che no koton ni jiska 30 pieces of silver so endi sana Bible na ka 1 Corinthians 11 verse 1 awurade say munhwemi nsiame say report kan wo say munhwemi nsiame say de mi so mi hwe Kristo mi sua no so hwe nipa esua de obobra pa no de oya de etere no wo hwe ye hwe ade pa ni sua ye hwe bone ene ye sua so ti ase endi ono no won sua wo de ba awo mu a utie ni ye obetuma wo madu enan enum nanso nkora ni nyina ye kama no ba ku bia so odin watiti wo mamu anyira koduru ba bi o na ebia ba ku kura be gane amroba from there 18 years going no obugura onuru sa bi 25 ni ade enso ejane na mutreni wo mu wo Kristo mu so obuwa ni baby a wawo no afedi wonu nu se wowo no ate say ya na mfunso ni mfiri ye wo mo tete nkwada dabi entitia no ewo o tete obayi a ema no ye ntu omu yi a wo mutumi bobrapa esuro nyankopon ema no anso no ebi nsusu ntumi esuro nyame ebeye de wo agya no kra wo soma no kasema wo tie ena wo kasem kire wo ba o tie de wo pa no obeye so enti eye enkwara bonisem so eye enkwara bonisem di se wo kaso obinim bishop ajiansori si so obinim wo no training no fine wo tete no de duru ba bi no nipa no wasoro ene sabe wo ye de opa den no chese ajiansari na ayi wo che na de boni we mama nche wade bi
Genesis 35 verse 22. Genesis 35 verse 22. Jacob no member do mienu. Ni medu mienu ni nyina no. Ye koba ani se. O se Jacob ni amema no wo ode ma ahodo na wo ye ya ode chiche abusuakuo du mienu no. Na ba wa yiri bi ye frɛ ne Bilha. Ya Jacob yiro. Ya wo no ba na wo. Ne ba ye frɛ Ruben na bakan. Okọ ni papa yire no ekoko dai. Ofani papa yire ni dai wo. Na Jacob tie ye ne yi. So hu. Enso so Jacob ye obi osuro nyame. Wo ye ne etere ne ade nyina ma Nyankopɔn kama. Na ne mba ni nyina hwa akora bone isam. Di okoko die na ne papa yire. No akwa ne na da. So enti ye nkwara bone isam. Disobedience na no chese nipa no otreni no ena this asuban no ehye. Okay, Apostle Yembra ensem no so na chese Bishop Charles Ajinasare. Okay. Ne nsem o de tu dwa no wonsem kan na chese o di se wa ba bonti aba be reply Yes, say wa ba be kan a kira mansa because the otiyanti so anhura se e kire. Ena wiase nipa wo ha ye Ghana fo enimasam kan nsem bebre so we kura no a obotan no kan no ya Bishop Ajinasare aba out kura be yi na no obi wo still oji obotan de ni di what you say na emadwema Daniel chapter 12 verse 1 to 3 no say emadwema ena beti Yankopɔn asɛm ase. So obi o ye badwuma bia no edna ni tufo ma obaka say yes the American immisity American correct say ampa o nipa no o training no but ono na nsuban here akosesa ke say the awom eni nipa wo wiase no o training obi na ni suban ko fa suban foforo no amfa wo suban wo kire no akwan onam nsubi no ko fa different way a eno nche say wo no tete no wo na ode tie boni e ma no so eno no yenya ni sa the first John chapter 2 verse 6 no o say say uti Kristo mu a wo be ye Kristo ni a say de Kristo nante he no won so nante sa pepepe so edi esi ye hwe Kristo ni esua no esi ye hwe apostles no di ka mo de no kore ne ade abrabo pa esum Nyankopɔn no ye hwe wo mo eti Bible no na ye guideline eno na ekyere nkwan no so ye ekyere de ye ne de enye eti de enye no what to dia fa ba bi o ti ase no o fa de ye so ye de eye papa ene etua na mo nko Nyankopɔn ahenie. Yo Apostle yen hwadio o say no ye wo oman mu a chese ye timi sori na like ya fo obi ani e de wo ma ba betina TV so no wo mo ka asofo ene obi enwanse mo say enti like enye all the time ye wo say ye ma enkrofo bebetina ebegu enkrofo hu efi eno nso so nensem no sen na no so hu no sifa all the time no like said ye nka enye honorable Kennedy Japan na masa akonya na nka wo hu ni san ko botan no wo da audacity san ko betimi aba abonten kra be ka ono nanim se anase ono betimi aba be ka wono Bishop Ajinasare na asem se ono ne training obi ni munti no oye fake but because of say yama freedom of speech na yama nkofo the space say wotimi ba abonten ebebe ka bibia all because of say expose fake pastors intino o say brass to say eni kwan say ye man nkofo bebetina kasa etra de wo say wo mo eka eno so hu ne sen akuyes kapa me da wasu bebiri ohun say de nkofo betina television so na omo expose false prophets, false pastors, teachers and others no ano de enya bone ebi so Onyankopɔn aka asɛm na to afiri titititi nti yema kwan ma omo metina se na omo nka unse yes Matthew 10 verse 26 awurade say
de eso akata nyina ebeda adi de osum nyina obemuna abahan mu Nyankopɔn asɛm no so enti obi sɛ Nyankopɔn din obi kum nipa ewo sumase ede yɛ rituals de ɛyɛ asɔre ɔfrɛ no ho odifo ɔsɔfo anase Nyankopɔn nipa but okunkum nipa moja nipa spare parts ɔkɔtɔ no de yɛ Nyankomade ogbo nipa po osisi nipa so wɔhyɛ esumase baabi ɛna wɔyɛ saa ne ɔsɛ bɛyɛ obenya sika obi ehunu ɛna enipa no bi a wɔn ba TV so na wɔn expose wɔn eyi wɔn pie no wɔn nso akɔ saa tebea no mu bi so ayɛ sɛ obi kan bɔne a wɔdi ɛna ɔsɛ saa anyɛma wei asɔfoɔ no a wɔn yɛ ne asɔfoɔ binom ɛna na ɛyɛ na me nso yɛ bi so me nso yɛ the same thing and the same thing na me yɛ no ɛna ma hunu sɛ ɛnyɛ ɛtima sakira ma dwene so enti nipa hwɛ yie ɛwɔ adifo atorofo ɛna oyi wɔ mu pie ɔhu enti ɛno de yɛ sɛ television so wɔn nyɛ no more ɛni nti na Canada Japan actually me parents am no because sɛ Ghana fo nim de Nyankopɔn yɛ so just say de Canada Japan yɛ wɔ Ghana no ɛnyɛ na dwene ni nyansa o ɛnyɛ na dwene ɛni ni nyansa efiri soro efiri otumfo Nyankopɔn nkyɛn ɛna wɔde aba sɛ de Nyankopɔn sɛ nneɛma no sɛ de asɔfo no bi ɔhu adifo atorofo no bi yɛ no aka kuma beduru n'anim enti ɔno so waka to almost 3,000 years ago mame ma Malachi so chapter 2 verse 7 to 9 no na yentie Onyankopɔn asɛm Malachi odifo Malachi hwɛ de Awurade ka yenie ɔse na ɛsɛsɛ wɔsɔfoɔ no kora nimdeɛ na wɔhwehwɛ mmara efiri nanum efiri sɛ asafo Awurade bɔfoɔ no nanso mo afiri wɔ kwan no so amane mo ama nipa bebree ɛso nti mmara no ti asɛm ni yo akuya mo asɛ Lawi apam no asafo Awurade na ɔseɛ enti me nso mɛma mo anim aguase na mabra mo ase ɔman ni nyinaa anim sɛdeɛ munni ma kwan soɔ na mo hwɛ nipa anim oh wei Nyankopɔn ka to wakyɛ sɛ wei Old Testament so over 2,000 years nearly 3,000 ɛne nyame ka to hɔ sɛ nkurɔfoɔ bi ɛnni ne mmara so asɔfoɔ mu o yɛnka asɔfoɔ na ɔsi akyire Nyankopɔn akwan Nyankopɔn mmara ni ɛni awu saa wareɛ brɛ ho ase ɛma ho so ɛyi dɔyɔnko sɛ ho ɛnum ne ade so na nka wo kyerɛ nyame kwan no wɔse nanso mo bi ɔkwan no so ayɛ amane ɔmama nipa bebree ɛso nti mmara no mini ɔmama nipa bebree ayera bebree obu ɔkɔ asɔrɔ onim baabu mu woga to onyi quotation mienu asɛma ba ontumi no nso ɔkɔtena so de ɔde ɔyɛ sɛ sɔfo bɛ ma na kwankyerɛ ɔbɛhyɛ no nkɔm obeyi bibi ahyɛ no sɛ bibi sɛ ba no aka ofi asɛm ne wo nneɛma nyinaa wɔba sɛ saa ɔsɔfo no nyame mmra no da hɔ ɛne wato agu ɛne ɔde bo nsɛm tumi ɛne ɛyɛ adwuma ɛne ne nyansa ne nimdeɛ ɛne ɔde daadaa ɔwo nso huhu so ɛne Nyankopɔn sɛ ɔbɛma saa asɔfoɔ no ɔmanim agu ase na na wabra wɔn ase wɔ ɔman no nyinaa anim ɛbɛyɛ dɛn ɛna asɛm Awurade aka yi ayɛ adwuma Nyankopɔn so no fiti ase ka wie yɛnsɛm ɛde wɔka nyinaa ɛtwa sɛ yɛ dɛn ɛbɛm Joshua 21 verse 45 wɔse nsɛm pa a Awurade ka no wɔ Israel fie nyinaa ne nyinaa bɛm ne baako kura ntɔ fam baako kura mfeli enti nyame asɛm ne nyinaa yɛ adwuma ɛna Ghana ha abɛyɛ adwuma wɔ ha nyɛ Ghana nko na yɛ adwuma other countries so enti na me se when you free
enipa ayi fini Canada Japan ni pem no de ye obi obekase de honorable Canada Japan eye wo Ghana ha no enye no beka ho asem no ebo nsamba no ebo nsamba because on pen kure oh me tell me emra me ye nyamdwuma nyina na se me kusu a me ye nyamdwuma nyina no me nyaaya anka me me ko but me ayi tibia na asofo no bia kom abu nipa kunkum nipa ase nipa bebre no me ankota tibia no eti obi jan obi di say ama born again oh hwede abonsam du ko duye so wono de wono urade say John 3 da be de enim ene ye ka da de ehunu ene edi ho adanse eti wono wakom wa hunu ene wonim eti wogina obetra television so no ka chairman say eye boni ama wo nsusu a wo ye saade ne bi no mai dai wo mo atwo mo ene wo nsu a wo nsusu ko asore na so bo no bi eye saa ne manema no wa kire wo se hwo hu ye na saa ne wo mo ya no eti ne je se ye onyankopon asem a waka to from the foundation of the world ene eye adwuma wo na nya kan ne Japan e de wo se Ghana fo nimu a ene ke ye penya me asem eda nyankopon ho do ewo ye mu a ya ye suru nyankopon a kagana ne Japan biara ebe bom paye amane se wonyine no ho no onye adwuma urade mo no ho ban wonhye ne ba onkoso mani nyansa eni nimidie na nkrofo bi omhyesuma ase ese nyankopon din no urade nyankopon onhye ne ma no onyirifu ni nyina o expose ni nyina ema ye hunu na fe enipa ye hunu ni esese ye ni asom nyame ena me di kan se bible na da ho no bebre nimu Yo apostle na ye nensam no work o chema ma ye hunu se eni kwase ye ma obi atena honum no na o chema kodru se was se nipa ne beba betna se krampo akasa was onkuta proof onkuta evidence o de beba ke de wo ba be kan because ne de ya o bebe kan ye wonkuta proof bia wonkuta any other evidence bia kire de wo kan ho enuti ama wabase ya ne abrant and won be me produce evidence emfa emano anase won bra no be retract ne words enu so won ne say ehu be hia say all the time say obi be ba bonti aba be ko sofo bi ho asem panyimu bi ho asem was okuta solid evidence and approve say the work kan wa hunu wonim and na say wo ye nyese bia atesem anase me sha because of say oye senti and na say kwes kapa me da se bebere na mi sha so some sasimi on ze mimi toyi me no ka sei interview a ye mi nyina no me sa atebia no me nko bi mu da so ti ase me nye sa de ni bida etimi nim de obi aye na mom wo ho se trokonkuru chen se adifo atorofo ye den wo ho achechefo atorofo enso aba bebre enti no mimi gina nyame asem so na me ka se obi etimi kum nipa eye asem a ewo bebre enso so ayi eye saade no so edi da nipa bebre enti wo evidence say wo awura mu no obi a okomu da no so say me ka say John 3:11 no wasi di enim ene yaka ene yaka di ehunu ne edi ho adanse ntwa no say obotan yi wono enya de say bishop Adjuna Sari wakona asori ana say watete ne da enti wono de na wahunu de na wonim enti woka because of say obinim azan enti no wohu ne say bishop Adjuna Sari enso azan abra wonko ne wonim ti evidence be na wokura eno ne papa ne nyina so say wonkura evidence kire say wo beto say wo kire obinim azan ye say me kire wo say wokwa wo pese wo ye BBC ye ni say dia ene sa de ne de won hunu ya na so woni evidence wo de be kire Ghana for say na mehu say bishop Adjuna Sari wo kire obinim no ene omra bontin be retracting the words ogua we no wasi wonim say adebu wa evidence ni ho say asebu yi adansidie wo ho but Bible say John 8:32 Christ say you know the truth and the truth shall set you free mu be hunu no kore no
na nokore no ebe ye mo adehye one was it a bishop agin asare ene training no ye musa se saazem no eye nokore na se nye nokore se ye nokore also training no ba wo hu se ane ontimi nya de wo no na epe no e no ja ne pe de man that means say wa me kire mu ba no so hu ena me kire ba se obusam se this evidence bi but wo hu se woni mi se agin asare ene training no me on se ye nokore fine ena o training no ena o de ya asama kase se bishop obinim se wa mane ye nia ensem fata o ba kire se na kire se agin asare no so na ye den e training no ama ko yesa proof ben na wo enti se eye agin asare e demand for evidence ni proof wo dis wo demand ana eno na me pese mi hu no way asem we evidence ben evidence na no wo de apie no ye nyina anim enti apostle se me wo asori na se wo training me se yenye se misi yo mate na me free wo honom ebi a wo hwe me ne ye ne misu ameye enne wo de na wo kire me ne enye ne kwan so anu na me nso so wa waja me kwan mate me ho me so makwa ye me na afa de wo kire no me nso so me koye ne bi a matwe wo nsore ma mienu miensa bi na me de wo mokọ na de wo kire me no afa me kire wo mo the opposite way a na se ye ba ne e kase ane nipa sumesi ena e training me enti no se de me ye no sa no ya wo beja tum se because of said de me ye enti no e ya wo na wo training me enti no like wo na wo kire me se me kire se asem we kura as we begin you start interview ya obisa mugumu ena me kire se obi e training so ho na nipa na wo tire mu omododo no na e ba ko bi wo mu no koye no akoye de ensem fata aso de eyi me ebinum di bia di me training nipa bebre ebinum adane akodi edifo akoye edifo atrofo no dwuma ne bi ya menim wo mo so ho ena bi nso ekura no kura asem no e de ye adwuma oh eno nkyere se de wo mane a wo ye de ma binum e ma pa mezu me kyere se adwuma monye ebi nso asate wi ma bebre yesu ekuta subamba ni bi omudi ye bibie so eno nkyere se me na me training ni se won ko bo adwaman ana won ko tu aduro won fa nya ka wo mo so wona wa kire wo mo so wo mo empema enti eno no so won so bebusa nipa ne se ehefa na obeto wo se wo kire wo mo nti won fa evidence benti pese mo se agina sorry ne evidence a wo pese abrante ne de ba na wo de be prove se wono na kire eye wo bi ni mazano eye right se wo demand for that evidence and approve there be o se agina sorry wonu se ono no wono angasa a confess se obi ni mo no training no na mo wan training no se onkonkoye boni ana onfa ekoye nteme so wono o training no okwan papa so na ono ani pa ni guilty conscious on nipa be adwene wo nipa tem ubeda no ohun obi ani ni suban ye odi be wi ase etu obo ono okosua adwuma wo beyi ni yam kama asua adwuma na wie no osua adwuma ni wie a abi ono apa no akoye ne de no no ye ni different yes asuma sim a master ni master no sen we aba on hwe a one nwina nkwa kira baga sen master no sa suban na no wo nyame adwuma na ye no so etina me chawo se Judas wo yi Yesu Kristo man no eno nche se Christ and chere na adepa they were 12 disciples ani ne Peter no manfa sa kwan so ani ayi Matthew num ani Bartholomew num nyina anante kwambane so na ono nko a eno kokoye de anya wi ase no sa akose no ho akombo so enti wo training ni pasa de en a asiasare nya nipa ba akofo no wo training no wo training wo mo kofo wo training wo mo no me gidi se edoso because my who say was start adwuma na che ena enipa wo training wo bebrebe ba ko bi de wo se wo nyeden wo fa kwantene no so ono abeye de ope meboa eno wo ye ena mpa so wo gitum se eye ono no training no ena obi ni mu nso enim se ayi ni master no anase ono training no ana meboa evidence baby o ohun eti so obi te television so na se wo kan odi kan onko fa hwe ma ye nyina ehunu evidence no no kure ena se
apostle was say any bit me sorry ni ababo ntia be gu nkrofo hu fin say dey yepa because enya hu say nipa way anyway wo ye hu so wo mo nambom na ba ko ya ade ye ba ko ya ade enya ne say ba ko timi ku nipa because say we nku nipa nkwa de bit me aba say we enam say ne yonku we ku nipa nkwa do no so ku nipa ne bit ne nkrofo ya che o mato mu o man mu ne say nka be do so agwe mi emfa nto so fa so so mi emfa nto so na mane nya ho obekwa da prison 30 years and near their toes so na anya ho na eno anu no akwadam free abi na di ne bon Matthew chapter 5 no verse 11 and 12 Papa Jesus say Monhwe na mamen kai emfiri twokunkurum na nye amanfo enya nhunte ase yi Matthew 5 11 and 12 was enhyira no mo say wo yamo na wo taamo na me din ti odi atoro kanse moni biara egum so moma moni nye na mo ho ensepam na mo akatua so e wo soro na sara na odi ya difo a odi ka no nyina so ti ase enti wo ye nyankopon ni pa wo be ye osofo a so ye nyame adwuma o fa hu ni e wo nipa no ensem wo me be ka toro e ka nsambone agu so no e bebre dia wo nye ye nyina ye be ka e dia gu ho efi enu wo se o se ba se wo ye adwuma ni yie wo ye odifo papa ananse o sempekani bi nyame adwuma na wo ye e na ye papa awurade se ye be di atoro ka asemoni biara to so wo se ba ne se ma woni nye na ho nsepel na wo akatua ye den awo soro na sara no mudi adifo di atoro adifo a mudi ka no Jeremia Isaiah omo ekeka ho Elijah no nyina wo na mane na Abraham firi na Abraham to ba nyina wo mu nyina hu na mane woni pansa no wo ye de etene no bi dan wo twa arapa so endi se ajian sore yo mu kagu no so a o mai o de oyina no owie oye na dwuma na me kan se ye mfa nto so ne mane nya ho ene ne hia wo di ase say eni kwan say like sofo na nya mini pa ye kan ho asem a wo ba bonten bebe keka bibia e fa e allegations a ye de beto ho a oso na anyway oyina no dia me nkensi no okay ho kan say oyina no din say ye ya ohun ena me kan bibi kire o say ansam no ye dia gu ni so ni nyina no so ohun wa beyina no na oyina no e dey still ebinum a abeka se o jawa sem oboa odivo no de o ka nyina ye tofo de obi nim suba na bi onu no trade no okuta se suban no obi beka ena bi suba ti ase se ampa de osofo benini ka no eye no kore on se de sitie ye enipa ho wi ase no esu no obia ni na dwini o eni obia ni de ope eni de obia eka wo asasi so na me de ni se Bible say Papa Yesu na kasa aye say atro ani asamone e be ka gu yeso mi tuwe na me twempra na so me twempra eva no bai ma kokum nipa obi si ma kum nipa na me kum nipa na de asemo ton so na eva no bai obi be ka say wo so fo we kura de bia ohun se enukura bia wudi ni asem papa a wo ka no obi betima fortira yi bi di ato so osi o papa obi hia nda bia peteshi ba mi hia n kro no to o yedu ayi ade a kire no obi gina no kasa se o yesoro abofo ohun obi bega no o aka to so ya ena mi si mi enva nto so die ni so wo di ase e enti anu de wu nipa no ena esa o hwo hu yie 1 Corinthians chapter 10 verse 12 awurade say de ye ni so ogina ho no on hwe no hu yie ene wa yeden ya na de asom so
Apostle Yamrene Eko baby. Yamrene aha edi besi. Futu a wode be ma wo mo ba television show so ebebe ka ensem a enim ne wo mo so mbeka di wo mu no. Futu be na wode be ma wo mo ni titu no wo mo ka di enim na wo mo nkuta prove ebia wo mo de be back wo mo ensem no. Den na wode ebeka chom na wode wo telephone number atu edwa. Yo mi da se kuya. Sikapa. Media the met can say John 14 says Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one goes to the Father except by me. Many were crying no crying and crying. Being quiet and changes on them. So I did hear the powers as is no cry. Tambia, some beer, Becano. Who say, I am no cry. And the agrees of war, as of war. Mummy and Fano Creno, and Yajuma. Na nipa mpenu kurenti eni ehu na mane wo wiase ya ti se okọ aban mu a NDC NPP enu kura ben no mudi ye adwuma ye mpenu vuyi odi me wura ho enu kura nya adwuma eti enu kura nya adwuma ema oman ye sum ye se we binu se sum akata Ghana so it's true. Ghana is in darkness. Arenja there's no truth. Enu kura no any Christo enu kura ena bo kwan ema nipa no afa kwan no so wonya heaven akọ no wasumdue etimi aba so ti ase enti e Christ of mo mi eva no kura nya adwuma ni nya atro enkontompo ena ada nipa ho asem ka obi kura se ji se yetwa MPP enwini a wo ni nsa wo betwa atwene na no me ga jo se mamenka because enima bia nipa ye wasase so na ekan Koha, ya de kwa ya Christopher ya tintaye ho. Oh, na tambia ye de etene. We ababa wa wasiso a entwempna. Enfa boy, enfa girl. Emrante no so munyai. Oh, tu obi ko hunu na waka. Wa ye obone. Enya obone enti mesra mo. They say de nyame pene kronkron ye. Train ya brabo. Ene betuma boye me nya kwa akọ so ahenem ne wiase we one day nyankopon o be kabutu di gatom ahye no yo apostle for telephone number me da mo se bebere nya me nhira mo ahwefo ne atiefo me telephone number ni 0544 262614 0544 262614 ena 020 70 200 and 11 020 70 211 me da waso bebre na me nhia mo twemu obi adi e won kwanma mu sa program so wo Yesu Kristo di mu amen Abusiafo aha ena yedi edwumadie no ebesi se de wadwen etwa wo fa eyenkomodidi a ekoso no obetumi ede aba e wo Tuma GH comment section obetumi subscribe to your channel no so wonya ya share from abusiafo ene adofo no follow yen e wo ye IG page @Tuma GH_ me amede edwumadie ho chia me midi ene ekua sikapa dasene ebesane hia Oniadafo ahaye GH too much ena ohwe Malupi ene kase osofu Malupi me nhwe baby a me nko baby a too much GH kwa na mo video ne to kwa na me subscribe ka me ho nyenko hwensem pa wo me da asema crowd